yakɔhwɛ sɛdeɛ polio ho nso ensɛm ɛkɔ na bromantam mu nso so yɛbɛkɔ hɔ enkomo efiri hɔ ba na wiei yɛde bɛbrɛ mu no pada obankrata wo draw by in the chronicle na one more bomb and yes wo bunu east mantamua and this yamanyokuo na wo no na busuafo mra so dwafo bi ageka wo boma panyina ba so ye papa na no na panyipa ba kwa be ye no cheze hwe asem no entesa Honorable Joseph Ade woye breban kwantwema assembly member na wode nsem bi atodwa afei enwomasia ho sansam ene license exam sa Ghana by the bar ya chachofo nyina asase atwiro bie no yebekọ ne yakọ akọhwe ankronkro sukumu anyambia won mu twiro bia na opani kwadwo aye oyobi akodo ana odidi dwuma ewo brem ya eno ewo achim kukubi ya ben achim asuomu wo apoye mantam no mu enka ye firi ho ba no abusua enya de mu odekora afoforo bi ka wen mo ne deba somo se wi aprom tobra kasebo wo content afidie no so a www.sompafmonline.com Facebook ya Sompa 93.1 and YouTube no eya Sompa TV enyumakuo bi adaroma ena wanma so asene yemfa sedama won moyi FI Fido back to school no wo se udi akire na wo follow a obo ahwefo na afen so awofo abaso na wo hia nipa ba se edunum na omamo 1000 Ghana cedis obia na a process would so pebbles first step second third fourth fifth unya duru hope e hono mo na mo so mo tira ye a ye frɛ mo abo mabaso no Facebook hono mo na ye besa abo mudinti Facebook no de bia se ugina so ane se ugina so eye FIDO Fido e ma wo say cloud internet say yan kan tell say upe internet atiapo na SCPC wo de ye adwuma bra wo hawo ne ma ne bia amamu a eye cloud internet top higher one year Love FM and edi ehwede mu na abe herbal clinic awata no so patrapa new site ho yare bia da betwane wose yan kan kire say free wo namrom kosi wo pampam ade ye body friend yare wate asefo asase so nko ade wonya duru ho no mu a enka chikura ema wo remfe say akwakura mafia series no tala one media ene wayosi one akabo mu a yade ebrewo enya sam keto akura ebrepam ye be chekere ho nsam nyina na yedi amount ya aboafo ye 21st clinic omo se yen kan kire se sciatica de omo ye expert medimafo herbal center wo se medimafo atiase sanso na extra comfort limited wo se oda na afen so waso dae na waso dae no ho mo se wo kwa anim ho a fese ba bia wo dae no eye kama papa ene nyuma kwa hodo pi na wiai omo ye chidomo a yede ensam no ebro ba bia wo bia na dwuma ana yede ema bo afi ye kaja kum na nakwamna kasi ne na afi akosia eje wakode boaten afensam no ne nhwemu ankasa eni ane woko NPP amanyoko ni mu ani papi no ana yi won mu ti se nyame yadom na se to ahene ne asi ahene foa won mo hyase se wo mo kwa akwato aba efa frankatuni di bre no ho a wo mo nyina da betumi apribie na edian wodro ba ye no de na dimu ntintima yi pa na eye nipa makoma miensa mampanya be de che Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wono ka ho bi eno achi ni yera Alan kwadwo kyerematen ena fe wasofo ya wo hwe yagre kwacha won sensam so won monyafo wuso free yakoto edi we ni di miensa wodo a beto dwa hyase ya na dare di pefese nyankropo ya dom na se NPP amanyoko ne bie kwamu a won betumi ahwe na frankatuni di bre no won matumi apribie na wo benim de yakoba ye ni adwensa kire ba nipa so ena no yakoda sore ya central machine dwani yera Kennedy akompra kwa Japan won so de ne ho agim jeni was a rewo kobi na sabi mpradu asasa ko ba se akonwa to a wo ye de hye nko ade atumi pribi mane ye nam sa ya sunti no wono ankasa kere ne ho ahwa amena do be enwuru se obetumi apribi amana ye na nyame ya dom so no betena akonwa no so a enuoma nyina be koyie efiri sa da no ayerwa Kennedy akompra ko Japan wona nsamtwofo kasa ye no de sa asem ne tu Japan no ene nkrofo adwena sesa ma make say delegate awodro pinu ana hyase a won mo chese papa na yere so paswa won beto abade amano ene nsɛmtwofo nhyiamudie bi koso ewa santemantemu ama delegate ahodo a won wo abato ampaso amakoma kwa aduanan so ewa santemantemu nyina da dodo no akire sɛ yere Kennedy a na ekoro nyame yadom a won mo to abade amano asɛm nti yene leading member adema NPP amanyoko no yera ain more waheme edi nkomo moma yenkotie bi
Ye ekuo ahodo maako ohane aduochi. Na emu mpanyimfo nko ale aba betini na ha. La yake ye nwabo. Ya nkasa ya tete mo room ya pensi t-shirt. Ye bi esika ye ne me ka ho afa ye. E aba besia. Ana ye ka che nua anase ewura. Kennedy Kwame Ohene Japan. Bant me heya ye kasa yi. Aheya na onyini ye. Ansa na oko baby awoti. Ansa na ne oti mrase bedo. Ewe ni suba mpa awode tina bantima. Ene mapa awotimi ayama ye e wo bantima Convalology Teaching Hospital bra. So wotimi ba Convalology Teaching Hospital. Na program yare ho machine a yede be program yare asa yesi wo na ye ra Kennedy Kwame Ohene Japan etimi ba betua $175,000 say you go repair machine na ye nua no ma o so nya program yare ye fa eto su bi ye ra Kennedy Kwame Ohene Japan runkuane obi a enemre otimi ekasama grassroots a ewo NDP omo form onunkwane politician da bia no otimi kasama wonu mo ye mo bro wa onunkwane onipa oye politician enemre oye onidiaja onunkwane politician enemre okasama oma omudidwa onunkwane enipa ene obi a oye former obi oye lazy obi a oye judge obi a wako school de wonko school taxi driver go school fees ye woni de tuition ni otimi kasama no onunkwane nipa enemre mo fa youth esi ne ho so say Ghana da chinti e wo se youth ye pe edi wo mutira sanse moyi eni afufo bi wono ba de yi enti na na mo hwe ha no ma ya fo baba be shi na ye kaka de ne lu afi ne ho no emra COVID-19 so bai ye mra Kennedy Kwame Ohene Japan eti mi frɛ yufa anaze mrantie ne mabawa omunwa chiro I was your for yera and more ohimeni yate ne nkano na asaminti ye kwa man so na ne amane boni nana ye obo amale bia boga akwa akodi nkomodi afa ho nana ma hai yeah hello nana timenka oh wa ho man nye ya so de wo gira wo benkum so no ne hwa de wai abusuafo ye bomoden sa yen sabeka yamare boni nana ya obo amale bia boga ewa homa no so na ye ne na di nkomo sanse ena da dua yi enzanjofo nhia mudi a NPP amanyoko no chitafo bia frɛ no wo ka ho bi pa wo di mu ntintiman ena wo hwɛ de kɔ ne de banyina da na yeguso epuso ahoma no se ba bi ogina no ahoma no emujutwasi ebunipa ye ntene nka yie enti wo gina yie na fe ye na di nkomo wontwene ho mfiri tumulu kukufo no na ye nhwa de se ba bia obegina no afe de anuama betumi akoyie de ama na yetimi atie sane ensam no ankasa ACBL kro afe de nyame ayadom ahoma no egusua ya ye pusuo se bedutom yenkoi ne ne boama enkodi enkomo boama afe de ye Sompa 93.1 kwabi kwamame wo ba ne nakasa yo ene ma menkoma nim sei ewo benkuma fa so na memra nyame ya adom na ye bedu a ebia enu same na libia boga homa no etimi atutomu se nyame ya adom ne tomu de na kyese afede aba yenkone ni nkodi nkomo nana afede wo temenka nana yawo Osia mo afede dem nana boami yo sesi ya no sa 47 constituencies ya kan wasemu a emu delegate ahoto won mu nyina de won mo chitai ma wo mu no anyam bia wo mfifire he kire yemu yie yo akosia sane ote ohimi iyammo a won le die de mo address eye domo na echesha bantma bonten so no omo chese omo ye delegate a omo 47 constituencies e wa santama se gina nenne omo be ka omo nuanom bantma fo ho mo kama sanyina so omo de omo te omo party no I said that omo no a break the age no mo be bia o my god ya ba be gina se ni be bia ya ba be no a
opini obetime di party nanim edi o ma breaking 8 no enyo bia the honorable Kennedy ohine Japan no nto a na ebetime edi party nanim edi o mo breaking 8 no enu ntine ma omo nyina de chehie na wo mo edi wo mo vote ni wo mo support nyina Emma honorable Kennedy Kwame Akompre ko kase ebo Japan so di party nanim a omo hye niema pa aye na menka ne say o ya central maraso je ni nke bia nkokuta do de bia de ko ne mpesua so nenso ochema ne so Ghana man nyina so ochema ne so obia so enti omo hwese president ko nya medipie no timi ya sa de no a na omo fi se sabre ya Ghana ye womi ye hi obi obetime discipline yen ye hi obi obetimi ade ne tin epie man na akonanim anu ntina men no omo nyina ba be chehia ha omo katra man san say honorable Kennedy Kwame Akompre ko Japan e bebo party no anu nti omo ne yen kasa kakra delegates no yenti omo wonti ne wa ha na wono de ye kasa ye kana samo a enne kura no ye free hande because why ne mo bebrebe aboa Ghana enu ntina ma ye nyina ye nya didie be omo ayi di na chi no na samre ni nti yati kokra oba ntema ya me amekasa be ye chairman bafo chi edru Sundays a ye meetings or cultural 4 o'clock near upon 6 o'clock into wa dre say over the Japan who don't over abajo could be an ha ye twewo e the number betuja e the Canada Japan was some there the million be the car can wo kasa wo car e nsem bebebe babu ni titu so obi otimi am adwuma 7,000 there when your government resources can hold there Ghana ha I think say omo munya adwuma employment rate no e be ko from kra and titu na and e jai dey nyina dey ya ho den na enim dey beta Kennedy ohene Japan oh mejidi say yeku ye sha ase no ye ko baabi mi amebre ko nanti bisa Ghana for dodu amebre kan say Ghana hia soja aban because ye hia obi anani edin or discipline na obetimi a control enema enti pe nipa dodo a ye no mu kasa ye hu say Kennedy nkwani nipa obetimi a owakukudro obetimi edi Ghana manu na wama enema enna yie ada yie because na owakukudro ena nani edin wo nema esese onye ho enti Kennedy nkwani nipa ye Ghana for eni nipa dodo a no mu kasa me hu say obetimi aboa Ghana man sesi Japan ohene akompreku Japan ye nyina Ghana abantema delegate ye hiane ne nyoma pa a wo ye a ye hunu bi ya tibi e wo ya sun ya hu se papa no otimi ba Ghana youth e ma ne mema obabua e ma ne mema ma yakoyanim e se ye hian ya papa na ne mu ane nyuma ya hunu a wo de bua youth nti e ne hian ya papa no so wo so oba na obabua youth Ghana youth ye nyina yakoyanim na ye ma enya dwumadi edi ye ma ekọ omanim ye ma bobra pa no sanse ye di papa na ti a wo de e be kwa anim pa I was your for your money boni na ya obo ma lebia boga na ekwo sansentrofo hia mu de ya sia NPP achitafo bi wonom ekasai afa yemfiri honom na yenko auditor general report a eba emontin 2021 no ofrase bunkunta no a ama kire se wode nsem bebre na aba emontin so na eye bibi ningina no se auditor general report eba ye no na ekamea kwakwa ese nyumakuo ahoduo nkankan de ye aban dia ofa suapon ahodo kwa menkoma suapon Legon suapon no na afen so asoe ye hwesi kasam nsam so na afen so no atemuo adwuma no ne ade a na kamea kwakoye saban nwumaku ahodo ne de ketasese ne sikasam a ensisi so koso wo ho no yade se ekwa anim yie pa ya kire se auditor general report no kra babonten no na 17.4 billion cedis ya yade se omo krata na omo nkuntabuo mu no ebeto odwa se eno ne sika ehun kontabuo no ne ho sikasam no eheda ensisi so yie pa na ebra ensam no ba so no Sompa FM yedin komo bebere efa kire na awia yin so ye pese yedin komo kakra na ye hwesa de enema esi ekro ye ne Dr. Asarebediako Adams where regional director Chartered Institute of Leadership and Governance ono na ye no edin komo Dr. Nyamia Sondwe nka wo Sompa FM so ne enka wonso Doctor Mr. Mibusa wapom boko de ya mi adom na wonso e Doctor Erade adom bibia boko pa Doctor wi de eye boko nkoma no so ye ba won chen ya ye nitia Auditor General Reporter aba bonten kire se wo hwe
aban nnwumakuo ahodoɔ no mu a ɛkamea kwakwɔyɛ sɛ aban nnwumakuo no deɛ from krenkren to krankran sikasɛm ne ade a ɛyɛ sikasɛm a ɛnsisi soɔ ɛna ɛdi hene ɛwɔ hɔ pɛɛ deɛ ɔmo de aba yi dɔk ɛba ne sɛn no a asɛm no pɔtee paa no deɛ paa na ɛyera ana deɛ paa na wɔsi yɛde yɛni di akyire a yɛmfa yɛni ɛni akyire yi. Hello. Dr. Bacha wote menka? After me ton kapa na network no ɛnhyɛ da. Dɔk na mi busa sɛ dɔk wɔ hɔ. Bacha mo hɔ. Mi busa sɛ auditor general report aba abɔnten ɛkyerɛ sɛ ɛkame akɔyɛ sɛ aban nnwumakuo ahodoɔ no mu deɛ sikasɛm a ɛnsisi soɔ nkontabuo mu adeɛ nsisi soɔ no ɛna mi busa sɛ woyɛ obi a wonim de sikasɛm ne adeɛ no adeɛ bi na nka wɔsi yɛde yɛn ni di akyire yɛmfa ni akyire ana biribi na wɔsi yɛhwɛ yɛ a yɛnhwɛ ni yie. Doctor Abusua yɛbɔ yɛn homɔde bi ase ne Dr. Asari Bediako Adams ɔyɛ Regional Director Chartered Institute of Leadership and Governance ɔno na yɛbɔ yɛn homɔde bi ase yɛne ne bɛdi nkɔmɔ na awia yi nsuo ngugu kakra nti ɛba ne saa no a na yɛsrɛ mo sɛ taxi drivers ne trɔtrɔ drivers no overtaking bebrebe no yɛ a monto mo bo ase ɛkwan mu ayɛ toro paa nti monto mo bo ase na nyame bɛyɛ kakra no nsia bɛbɔ de na kyɛ sɛ wakyerɛ de tumi yɛgu so ayɛ a yɛpem ahoma no sɛdeɛ nsuo no asane agu no ama ahoma no mu ayɛ toro kakra na nka yɛbɔ homɔde bi aseɛ ne Dr. Asari Bediako Adams ɛna nka ɛdi nkɔmmɔ yi sɛdeɛ auditor general report no ɛba abɔnten so no akɔso ada ho bra mame nsom na yɛnkɔ GIPC Young Entrepreneurs Forum Jumadia bi akoso wa Ghana mu nam saya so amene wan mo de ahye emebo dodo no wankran wan mo wo pepa wa komapa se won betumi abie wan mo ankasa nwuma wa Ghana mu no ena watumi de ahye wan mo nkran enam saya so mapanye kwankyerefo a National Entrepreneurship Innovative Program wadano owra akofi fosu nkansa wano de ato dwa kyerɛ sɛ napko yehye no aban de ba ye no nyame anim nie yemo na ba so no wa ya de wasi yakase kropo no mensi ahodo bi wo no mu a enipa babro be se empema duonum ne akire yi ana Ghana ban nam kodwumadi ode ba ye so fa wo mo na se wo hwem pa no a ha mu nchemu aduonum 50% adehia ne yafa wo no mu a wo mo kwakwa ye adwuma e wo kropo ene mensi ahodo nyina mu wasi sa you start program no a eno so aban no de ba no enho hyehyɛ no ho dwumadie eye bafua ya ebeboa maburu ye papa amo man no yetimi akonkan. And the idea was to give them 3-year internship opportunity so that the usual rhetoric of graduates not having job experience when they go seeking for jobs, will be solved. Now that has been achieved because all of them have undergone the 3-year internship and have experience. Fortunately, we were able to absorb about 50% of them, about 50,000 of these trainees into the various MMDAs and the private sector organizations which trained them. Unfortunately, the other half were not able to be absorbed. That doesn't mean we are done with them because year after year, our government gets financial clearance across all the MDAs and they will continue to hire people. So as we wait for clearance from the various MDAs, we are giving those who are interested in entrepreneurship the youth start opportunity because, Ghanaian youth are very enterprising and they have the appetite for entrepreneurship. And what and Director of Investor Service at the Ghana Investment Promotion Center, Yera Edward Eshon on so Ekasaye. The fourth edition of the Ghana Investment Promotion Center's Young Entrepreneurs Forum. We call it the YEF. Through mentorship, education, and skill development, the GIPC's Young Entrepreneurship Forum seeks to unlock and promote the entrepreneurial potential of Ghana's promising youth. This initiative is part of efforts to develop a sustained platform for captains of industry to interact with young entrepreneurs. I see a lot of them here. YEF also brings together like-minded entrepreneurs to exchange ideas, insights, and success stories with the intention of motivating one another and providing suggestions for how to succeed in their respective businesses. Since the inception of YEF, the center has collaborated with key stakeholders to realize the vision of empowering the youth through YEF. The center has collaborated with key stakeholders to realize the vision of empowering the youth through entrepreneurship. I was your phone attending a Director of Investor Service
Edema Ghana Investment Promotion Center Yira Edward Ansong Lati Edru emenebia ya na omen apomuden adwumakuo no omobomoden na omukọ ebomu tokuromu ntwiaso ahodo na kire se omatimi akwe akoboa ama ye ma no sebaye yare bi enwiri omo engufom se Jericho afasuo na sa ye nti yenuanom Sompa 98.9 ya ewo sunwane ane apomuden panifo ni bi atinkomo ama omo de asam abatudwa bro mantam pani kwantrafo ye hwa mansampo muden wonsam so eye nana ama Jankoma esirifi ebra wane ye nuanom edi nkomo ana wotre se enche kura sade da no ya na woye no bi wa konkurase kura hodo mu ni ade a wo fa mrante na afeso mabawa na wa ma omu nimdie sonko obetimi akonkurase ahodo de wo se soda numu ye be soda numu de wo se won pane ne awon pane sebe ya embo yare na mpempi no eta ha bibifo adwe no sade no entimi enkoso papa na semni ana maame na semniOvanson chance by achieve na eno na aboa ema polio yare no yenhu a bebre adwenka ye omo fe yare no efo na mvason se de man kwara no abre be wo omo ne de omo ko na ye so omo nu 2019 ye first polio case ayenya ye no na was Sompa ake ye nya bia NC answer say you would do environment remote after 2019 latter part of 2019 early part of 2020 no to share no more and 2022 yes also would do environment no now say you are so more fun in some area so that you can kind that no omo enya bi pra yeah chance here ya wada ye di enimi ya that is 1st September at the part of 4th September Sunday ya fiti apomode ya so ye for any volunteers ahodo omo be rewura efiesie mu edi mu so be ba ye mantem afi wo ko ayaresabia ananse health facilities ahodo ni na so abi mu ye be so abofrabia wedi ya wo no kopim so be di fie enum ede do ne be so wonenum ani ya etwagu ye wudi wale kirem ewo bromantam no mu a pani kwantra for your amansa pam de honsam so nana ama Jankoma esirifi ana ole nuanom Sompa 98.9 eti sa enkomoyi na yenko yachi na yenkodi enkomo sade ye hye kase na ase na ye ka na ahoma no ebonu mu ase no na ye kɔ na afi so yakodi sa enkomoyi ya ne Dr. Aswarebedi Akon Adams na edi enkomo Dr. ya samu akwa ba bie mu ayenia we de mo fan cheme na obi kan network no na e ha adwe kakra enya wo de no nko awia de ba bia me se sa na e koro e be ne kakra Dr. na mi busa se Auditor General report ya ba bonten so no minim se wanya bi ahwe na wanya bi akenkan me teaming go through ni nyina de but bits and pieces be ho no ma me teaming gather together to fa bo no nyina omo report na ba bonten kire se kamia kwa esa ba nwumaku ahodo no de na omo fa nwumaku be se 100 and over na 101 kra na ye ya na kire se enema bi a ye sikasemu a nsisi so no ya de se ha dwen ya omo de sa report no aba bonten asem ye kan sen na wankasa wonim de osikasem ye fa ne sen on say mamidinka enchia yetiefo we no enhye dan koye ade foforo ebia so wo ha say na wo hwe a public account committee no tembia no omo ne abanjuma ekonisia nkita ho omudua on say we no enhye dan koye ade foforo because me nim ekwan ye fa so atutu ye man sikai most of times no ye jaima ye civil servants no and as a technocrat no use sikan in anyhow we and son Auditor General report na babek say obi o say charging no any sa nema no akwai say ye systems na put in place they be six anema you hu kwan no and to me it's not working enye adwuma said ya ye see bad ehun no in prepi no report na ba no obo we say adwuma ko we say sika fa ha adwuma ko sika fa ha any aden maybe was more of what ye system failure because you were internal auditors even before as an Auditor General no cross no report cross so the or no show out. How come say it's either deliberate to say lack of supervision from heads no said you and my time bia no na institutional who individual who head no report about out to can be for you misappropriation of funds any day
Oh, na yama nipa bi ho kwan mo question the kind of certification required by the crying and I say a kwan for so bad e kwotena honom. You know what ma say Sepa doctor. Look at this example. You read the far so called judges for any case ya. And once I be peer report to me. The main or the charge of person say women secure approval and free ministry of finance on and sign a process. No. So we have to ask ourselves these questions. Who was the auctioneer? Why any take the auctioning process? No. Judge no receive car no. Or no so dear woman in the same. And our cast on this one where the 2017 yeah doesn't say Casa a year less than 4 or 5 years vehicle. Yet me at Tombikra 9,000, 7,000, a B 120 near day 67,000 near day. And Osha a car war for Land Cruiser and then Raya $1 crash as well free. And apart from Justice Apo, I him said you're no retirement. Minim say the other judge is a visual retirement. Yeah. How are you see a day kasi amomukwa? And I'm say ya no ya debia or station ye. Say a vehicle which is in service. Should and say ye oxen sa car no any other person. A 4-year vehicle or my say what ringing. What talk about car we can base of the registration date now. It be less than 4 years, it be less than 5 years. I did juma or say my oxen was 67,000. Car tell be 400,000. 480,000 or some damage 67,000. Let's say a quite been on fire. And to doctor, a banner say, yeah, a man for perception say, a banyu me kuawono, a banu yena famudina, Nenso Sosa, institutions a hoodwanwa, Emma, a banua or tesono, ya wanta and succeed. Obicas out in the yard, almost a bina famudia or yeno, or say whom will report to Neban. Assuming, say, report ye by ye and a young who son you know will be man because they are banning born homoding. So I say, but report ye by ye, the one down and one never. And this time, Crampo dear, ye most revered institution like the judicial service. And now, sir, we aquacopi home. Look at ye most university. One of the best universities in Africa, one of the best universities in Ghana. She almost number of course I say almost accredited. Oh, so I am when you know am I questioning the leadership at play? I those institutions no. Now another on the auditor general say almost some for car no and some for no. Now almost the ba me as follow due process as I could approval. Now as the car as I back. And now say almost the car no ever back and the car government school no. Now music can from us. And doctor going forward no suggestions be what about to media ma by no na said the equi dan diet ne da akwa so man budget adekro no a na ha kwan aye we say no we say no ne ya tratra ho sa going forward no e dey na wose ye going forward no also that system all the time na again for so long a time they be a better say a charge we ye hunu kwan mo fa so etie sika no sika ne kwan po ba on na ba kwa bureaucracies bebrebe ye man no the ye mo the time no fumi embro ne set charge no so in such a way say or set idea also to me follow through no na gasa look to sika no and most only one secondly Yang in such a way that this does not happen in the first place. Could there be internal auditors when you in a way say on a monthly basis you better get animal we see? For a vehicles as somebody also say judicial service there now bo ye kasa ye ko other sectors and sectors kasa just chef mu enya bro. So, no so no my see a hotre on my see any ska e wo honom na fe say sika we nyina it is first sa to me na ekura auditor general to me set charge no to me no ye betinya na nka ye mbie me say we say set charge we are on follow through na on discan or discan we are on manfo no ehunu se sika ne age ni sika say ne daye and now we should also secondly yes I should name a shame
nipa omo bon asem ni ma sa fom so ne bae no edu sa na ye po mudin se nya ani publish on graphic you know say sa nipa we say e die say ni na doctor me amene wo kase frame kwabena kese ebia medi $3 billion ebia Ghana dimu na wo di mi din eba people mu say medi sika $3 billion na sika no still ano da so wo me confess na abano ntimi anya say we de ubo mi din ate say de wato atente ho abo so ata so who say aban no na ni ka say yemma auditor general 2 million ben kan wo beti media scan every nipa nsem what scan every nipa nsem awie no ansa na that publication no in such a way say sa nipa yi mom no yensa so enko a reputation of its own ayesa akrapo na ebesa o say ewiase na e wo no ebi so de li omudin ho enti ohunu ye kwan ye fa so ebo ne nyonko din ma ne ba graphic mo ma hu say ni say no wa ye enti yi na free ni position no no next time the same position name man obehwe ni ye no so mu ye but doctor obi e wa bone trimu po so obewia o man ni sika no wo pafa no koto afiase mfie du se sika na wa wia na mu odu nko ade mfie du no obetwa ba befa sika no yes in a way no ye prevent such a way say sa nipa no say na do ye na yatse ne bone din no akwakode ma o tere biem ne yen man that same position e be say so as a deterrent for omo person omo press adi brani biem ubenya nka aban institutions bia no nka at least anye bia kra no manti bia de nka yemputu on checks sebe ya nka betimi ahwe say yeah audit on operational activities o say na your minister of monitoring and evaluation that was a very good ministry anaka at least naka honorable notimi you see say ko they check these ministries near na ke be boa yen ye by kwan bi so no sa ministry no every onum so see a problem monitoring and evaluation how we are going to evaluate these people even look at how you see internal auditor the crown na internal auditor no so no be na depending na yes account yes aboning it on timi crown po depending emma it is still now no we supposed to have a agency be independent a bet to me I get those checks. Oh, ama the auditor general no so to me a sembia no I didn't see then na near year from then na nipa no auditor general no or share the institution now make it that photo am I to put Ghana scan my dog me na wase why Dr. Asarebedi Akon Adams, Regional Director, Chartered Institute of Leadership and Governance, ana yeten kan ngina no Auditor General Reporter aba abonten so no Onmonyafo Joseph Kwame Kuma ayemrasebe dwane ye wogina wode ma manfo a wo working tampo na enano pada obonkrata hodro ye ba monten so no the chronicle the obonkrata no one front page abusua no da hon mu kunkunfa kakraka jeza wo hwehwe fa ba bi nice akwakoye ni gisem kakra na ne nyina ne kiremu sa wokobu no east mantam ni mu a ndc amanyoko mrasebe dwafo ya won mu honom wo masimu pampampan akwamampanyina tena ye Edward akobo domo adana se papa efari mpuntu ahodo won monya wo mantam ni mu eno na nam so ma na no pa wade ache bia dwumade so a wo man ne yodobo achechena na dwamwo no eno ne mraso dwane a wogina wode ma de hye working tampo bon komo kire se asemi dia se adadodo sandisi fo pa timi asimu pampampan akwa na ado na so de ne na asem ne wosi akiremu eno na owura Joseph Kwame Kuma be kire se we nyame anim ni eduruma bia na won tensem twerofo ase na the chronicle kura we kura man kwotwere kura na anyedai mo nya ba bia afa front page kunkunfa na mode abo asem no so ntesa wo se wo kwoburu east pa buhie eduruma bia ba sebre wano na wo putu ansa na watumi ahwe empuntu odi abo won papa se da jonso hoi abo akoko na regional minister and our tone safre na nanumati na kunja se omo ba abe share on my courtesy call on the president. So what you say? Until mobile, led by the president of the Buna House of Chief, Nana Kabaresa, where you demand in it. When our already statement, or already speech, on behalf of the Buna East House of Chiefs. And then this idea, how they feel another and more. Baso say, one more Bunu East region. Idea, a Konya Bio, Bibona Basosa. And now, what course to say? And so no.
Bunu is out of 500 about 530 feeder rules out of 530 feeder rules 8.5 per enanya adwuma 8.5 per enanya adwuma wo so ena mo san ka say mo person o mampanyinu hu say bona hapo regional minister ya ye project bi a proposal bi say ye person ye bi university e wo college of health e work in Tampo me person so e one of the campuses mampanyi di be ye na so ya satellite campus wa tebugu ni no ma okay then at 3 ye wo ya be assessment e wo bunu is say ye wo valleys mo ba bia ye be do mo thousands of acres omampanyin twa na ni hwe bunu is na say ye twa ni hwe bunu is na nya investors wo ha bunu is can even feed the rice valleys in bunu is can feed Ghana so that we don't even import anything again minia so sans empai any problems I work up na ye dia betu omampanyin animo na ne akrono call report we are saying what the president said yesterday was that he also baba bia they crack jokes. So what you say? Until we introduce you, the truth is that Bunu is out of 11 seats, NDC take it at 8 seats so far, and about contest in court. That's the Chima South. So what you say? And you know, that's the first time Owamba Jubilee House NDC MPs also said MPP MPs. And you idea yesterday. You understand me? It was on a lighter note, my brother. So for me, what I'm saying that this is mischief. The leader, Dr. Komladonko, he has written that this is mischief. Are you getting me? Why? Why do you go to say this and rather what Bunu is people need to hear? What people outside the Bunu is, what NGOs need to hear about the lack of rules and infrastructure in Bunu is, and you rather choose to go and use politics to caption the decision. So Akobana sano dia nene na rehosam nkoa wei ayemra sebadwane ya wogina wademo manfo a e work in Tampa botompo so Yira Joseph Kwame Kuma na ena no pe bra na wo man hene yodubu a cheti agwamu ona nkomo no de wodi bebre no a baako ayese woni assembly member ya wo Breman Kwantwoma ya e wo so municipal wa Santimantem Haseti nkomo honorable Joseph Ade ena woni ni di nkomo ana wonabo e kire se o man hene kire se mewura hu Sada me manfo pa sitete ha pa no anu odre eya upia dwonso akura no ahwe a o pante krobe obi be wura akọ se hadwe papa ahomache upia buoi u ba fia buoi utu kwan na bia wo beduru ahomache a ngaw ahomache na bia wo pia kwa adwuma so a ngaw ahomache ya ye obi niam ne se ye je eya de se hadwen na omabo assembly na mania ne bambofo ne ade a se ejom keka ne mamom ten hwesa de kwampa bo nyina betimi aka bo mafa so sade be ya krono basa area boys obi o twi ni sa na eba na ni so na je se adwenbone aba ni tirimu ne nyina no yade a hadwen enti wonabo Many some is in Yamba Kumasia Dina. There's a Smitani Afam Potem and Tisha from 4 and 4 Omatade Mutu Pragia about areas about someone a big Kosovo area. That's on Yene Swami commander to an among any and Quantruma vision officer or Mr. Safo. And I assign Swami convener for the assembly and so honorable and among the TND. Korean said, if they volunteer that internal security, and on you go to your situation, but municipal base before the electoral areas, but no anti and municipal base volunteer. I the whole swami, all the 18 electoral areas, the combine because I have a tackle her now have different electoral areas. I haven't lose Kaka normal. We thought was a tackle the whole municipal. But patrol and Babatoons at Homono Bano, and yet he said, and I go bear 4:30 now. I'm matching our Moody surgeon. I'm a burning rebel 9. Don't be Bobby or no man in them. Mukasa, Suja food in some mobile in them. But California is so intelligent, or no Manita, or quiet, or no about this in a police phone because police phone almost. Common cost one baby, chum cocodine, and see almost money tower money dishes. That's why I am sure to say yes, and I am sure to be fair or much better online. No hope, Honorable Joseph Ade and I attend Kano. I have some member the Madi say what Breman Kwantwoma. I was so municipal was Sante Mantemu. Now a year can food the amount say
onipa de wote ho a mo wapomode ho nsɛm ehia wo pa dwene ho awia anopa ene anadwo ne nyina ene sɛ awia me de akyɛde bi ma wo ɛyɛ akyɛde efiri soro ton Nyankopɔn na aka wɔsefo ne kyerɛ mu ɛwɔ tano so apatrapa new site ho ɛhɔ na wuduru a yedi nnua hini hahama nubra sayare yi nkonya pa ɛkyerɛ sɛ wuduru hɔ no mu a na sɛ wo yare no wo na wo se akasima no wawu kura no a Dr. Abe sɛ yanka kyerɛ sɛ unya ngui na kamakoma to yam wuduru hɔ no mu a honhom fam wo hunam fam wo pɛ awo nhwɛmu bi na wopɛ sɛ wo yɛfa wo nipadua no mu anade bia ha wo bia kyerɛ wadwen na ɛtete wasetena brabɔ mu a ɛma wani nka na yɛ body friend yare de ɛyɛ Abe Herbal Clinic tano so apatrapa ba bia wo firi ba bia no wo de wo si tano so apatrapa ɛhɔ no mu a kyɛ me kana magyadeɛn wo baduru hɔ no enuama no wo hɔ ye maame nso wo hɔ maame nya tena na gwam no nya tena na kunya kɛseɛ no so no nya fa na tade kɛseɛ no sha ɛduro bia nka deɛ yare bɛn wo bo yare kumfo na wo mu kɔ fie wo mpɛ wo na apɛde yɛ frɛ ne sɛsi a wɔyɛ adwuma frɛ no 0243 34 5392 0243 34 5392 and 0506 46 0208 na waje so na cloud internet say yan kan kira wo say awia yi wo hu ade a efe pa ne say waka wo na to so wo dem ana wo office na kekere pa internet na wo de adwuma sa no e ma wo hu hin ha wo bibia mu bibia wo ye bia no me say wo de wo be wukura no a ka kira mo say wa mra na wo bebo no wo mfa internet enko ho ma wo efiri say wukɔ hɔ no mu a wobɛ WhatsApp tango Twitter ne ade nyina o medical kura de akwasi hɔ kura ma ansa ne yasie wɔ yasie wo ɛyɛ cloud internet no sa wo hyɛ hene wo ba bia wo de wo hyɛ poase wo se mo mfa internet mra ha ma me ɛno ano no ewiase fa na nyina obi atomirika ɛba cloud internet so ɛkyerɛ sɛ ɔma me yɛ ni dance amfare firi sɛ adwuma no mo yɛ no efi ne akyinigye bia ne ho kyerɛ sɛ ɔmo kyina ɔmo na so top high haya woni enuanam Lab FM ana edi ahwane mu bre bia obafro mu bia nso so no wotumirika ajewo so 0202 699 110 0202 699 110 na yanane ye hotaw ye ba ensampi aka kira ye de bebrel Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and from one baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ni speed ne so de wo ne saso da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana kwana Ghana ha o provide internet connectivity and twitwi Muntwensi a dem say smooth dia wodi bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and you simple unya how bia you provided 24-hour support demand ope a chakwanya top high opposite Lab FM yene kwama rural bank never dine bakum 0202 699 110 and now 0244 601933 Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Minua ton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We bia dia beto mu. We adwade ni we ye hwan yo. We small loan wa. De wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na phone code download Fido app. Free Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time no apagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de unhia ne se wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no apply for loan Fido loan l'argent est prêt as you saying the money is ready.
Sompa nkomo abusuafo moni me nyina be ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betra radio so beka wo no mase nanso asam no se yen sakade a abedwafo ne arefo tiefo ye de anim die be sesa adwene na obi nso ho ato no Sompa nkomo yese awade bie ni wa aseye Bible say na obema ni hu oba no wo se a me hunamu ni na me dompani sete sade a adene ye ware wi a na ye si akire oba ni wiem bema ni wiem de friend is the cheating no ye be ready ye de ba Bible say obema be jana ja ho ode ho ba akofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene ye ware wi a oba ye japade a ne kuni bema ye japade a ne yere nim awade mu kwase abuo ne nyina ye be hwe Sompa nkomo ye de ye se asemu bia fabrayen ye ne ye tiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni amakranche adazoa sofumami premaini ewo Sompa 93.1 FM efiada wey enumre no 9 kopema enumre no 9 ye ne ye ntine ni akokuru bete ya omunim awade sisem ye be kyerɛkyerɛ na wawade no ebeye yi Sompa nkomo ye se awade bie ni wa aseye na wawade be se ya ejina wo so abusia eda sese watwen ye na ye ma wakraba ye konsam foforo mu Yeko Omega na ngoma suamu na fimpim ye nudu nwotwe mu 2018 sabe na September bosome en Omega na ngoma sua ye nde beto dwatre se ne be ya Omega na ngoma sua ebetumi agira na national churchfo ahunade won motumi anya koma pa kire mofa na de nti de fa na say license exams won mo de ba ene ye we cheche ni nko ade a wo betwero bi na ne ma nyina atumi akoyie na wasabra ni mu na mampanyin foforo abetena akonya so ma ne na ne ma nyina sese agana mampanyin na danko akufuato wona na ti akonya so na dede mu afra fimpim ne du nwotwe aba bepem sese a eda so ye adwuma anam se duruma bi asem bi wonu mu ayeka ade kire gana fo ya na nkronkronfo mu hunyimu nti meka sei enjete ya se ka kire se woko ankronkro so ku mu a enipa no ha mu nchemu aduasa 30% achechefo and na one more license and kaini nyina condemn to grebu asaminti ye kwa mano so na ya ne panyi kwanchefo the National Council of Private School Teachers of Ghana Yera James Kwame akona kwa kodi nkomodi afa ho Yera James ya mo ha o so mpa so ne mejo so na mo tesen Eradi adom na wonso ho ya pa e de nyame ase radio flow wie ya boko asam ya titie isa churchfo be sa duasa ha mu nchemu na license exams won ma twero bi wan krankra suku mu no etesa na mu nchemu so yesai apa me do ase na me chia watiefo nso me di James Akonse na osika ya no me na me ye leader for National Council of Private School Teachers association na Ghana ha ebo private school teachers hobra nyame no krani statistics na wode ma no so meka bia ka ho kakra na ka me chemu se o hwe private school teachers a omo mukua abodin krata me che certificate in education ye bet ma ka say bia be 30% ena wo mo ni bi de be 70% na 30% no ena wa konya say omo bi apply for teacher license one reason and mumbi being so about short license examination and also one reason nemo no see ya ka say there 70% na omo non-professional teachers no ho asem in the dadwa ye ko so eka na se si akwakoba ne se ne yenim se ne nnuoma mu sesa eja ko bi kurase en front tilapia na chese ewiase gusu a ekọ nanim anya bia sa de we no ma hyada tena se samutu ho na mo no ma ye bibia fa ho ana medo wase de di kan 22nd August na chairman day atwam ya na National Teaching Council a ehwe teachers ye di na teachers a regulatory teacher profession etron sa frɛ yen teacher union or private school mu and school owners association omoto omonsa frɛ na ekotena na nyine hu sɛ license ne eyade e beboa teachers enti nyina agi tu mu sɛ omoma private school teachers license both omom we non-professional and a professional enti non-professional no na ebegina so de kansem omoye sɛ yenko educate teachers no ne guide wo mo how me register for temporary teacher license me non-professional ones no said the bear next year yenko pamomo in classroom said the Education Act SC no na ye back no
ɛna yɛdwumayɛfoɔ association mekyerɛ school unions no ɔmode krata bi bɛto dwa mekyerɛ naps ɛna nacops ɔmode krata bi bɛto dwa sɛ ɔmo bɛ register teachers nyinaa na ɔmo tua ka ma ɔmo na ɔmo de license no ato hɔ sɛ de bɛyɛ te ne kyerɛ ade a ɔbɛkyerɛ de 3 years ansa na sɛ bɛyɛ the license no ɛbɛwu ansa wɔtumi agya school no akɔ school for ɛno ne ehu ya yɛbo andwo so esan sɛ meeting a NTC ne yɛkɔɛ no ɛnyɛ sa no mo ka no nti na wɔsɛ yɛba abɔnten ɛbɛkyerɛm na etu teachers for sɛ ma obi bia ma ne school ho kwan sɛ ɔntua license no kama no nemu yɛne NTC hyia wie a yɛbɛyɛ workshop ne agadi omo ha omo isa register for license na omo ma omo teach omo school owners na entua ma omo because it's school owners ni tua ma omo a omo dwen mpo omo fa ne say omo beji license na keep say de be ya wuntimi finish school mu nko me kan osu tua ni panaka 250 cedis 300 cedis and do minimum wage salary ni mpo e na watua e bia 250 ama na license fee na 100 and 5 months training 5 weeks training no 150 a couple more 250 and two better carry now when the penalty to go more bra conditional service enye papa m1 no and who said debi and then I was here so near church na omo bi omo de omo kwabefa into mba ye nchen a ye ba guide omo register license na mo omo ye ma omo school owners na entua ema wo omo enti anche enti so omo free for meeting ye committee ni ba registration of license about to us say go so your more information say the bear NTC might go ahead you bet me I register more yo James Buambe kakra ya de anu sikura no asasi ya no se wokọ aban nwumaku ahodo mu mekye achachofo no famu a empampi no ano se koba se obi atworo san so hwe ti sei anase wokọ nanim nkan wo nwomahwemu a aya na akatua mu ntumu ba na won kasa mu so ka akatua mu ntumu se bi mu de 250 ni de kaka ho ye ni mu de ekoba ne sei no ase wo mokwa kwotro license exams na won motumi akọ won manim wo ngomahwemu no akatua no sei na besi bi akọ anyam bia mo batum ana bada so da de da association na ye bo private school teachers home brand de ya ade a ya nhese bi ato wo sei NTC ebu achechefue no munya mo license temporary license na say any other license aka nyina na next year ye ne NTC betena say omo muka bia wo munyina ye no munyina be hia meeting na ya hwe sa asam na ka esan say license na omo de ma ye no from time to time omo ma ye training na eno nso sika san be piem enti me kojentetiye upgrading my skills from time to time number my licenses there and na akatua na meje no I was say ho asam so yeka and the next year there eno ne yedwumadi ebedie pa ani ebeda se sawoje brani edi nkomo wae me dance for way aye owura James Kwame Akon ena yene di enkoma ho chechire nsemu ene chire afe ye kɔ apoye mantam no emu wowura kwadwo aye oye obetwani na wi abetwa na wotwa na kora eto nkyɛn kora nso a wosan ye obi a ukopa na wote nsuo so pa na wode kodoɔ eyi kache wo nsuo so a obeka se nsuo no ne boye wonim kodoɔ twi papa se yɛn ka kodoɔ pa wo poso de papa wo ye ho ade yie pa na omotre se achim kukubi ya ben achim asuom wo apoye mantam no asuo ya fe ne se asuo brim ho no da na sa asuo brim ho no akuafo nso wo empotam ho yie pa ne sa ye ntikura ne se bia wo nsuo na ja na bia opese wo kɔ na ja otimi efa wo se ska na wo a wo de ma no obeje se bia so wakɔ afom na wo ba na bia wo ma ne bayere bɔde banchimenkani ni ade a ne nyina nso so obeje na omotre se enefom yensanie se di asemo ana nsuo yi afa opani kwadwo aye ya omunhunu no empanifo aye de ombeye bia agu nsa hodo asere nanom a na so still ano enya de omohu opani kwadwo aye aka ho bi ma de se ompotamo kire se ehu ana ato wo mo se nsuo na afa pani no o ana se di asem o se di asem na asi o aka ho bi ma ye ne asem member ye ompotam honum Roman Ampof edin komo modasem mansamtrofo Abrantie ya abrantie bi ase de odi kankan no
ɔno otwabe ɛwɔ nsuo n'agya na obeduru ha na nkɔfo ho akyerɛ mo nso a na watwa wɔn ɛde wɔn kɔ ɛde wɔn aba na no a okutwa n'abɛ ɛna fofi antoata nsuo ɛdane na ɛde ne kɔ yantwɛn so nti yɛkɔ asuo police station sɛdeɛ amammerɛ ɛne amaneɛ teɛ no ɛkɔyɛ report me ne me committee for kɔyɛ report ɔmo ma yɛte asɛ sɛ yɛmɛbɔ amaneɛ na anɔpɛ yi yɛmɛti yɛhu nsuo mu ne yɛhwehwɛ no si yɛbɛhu no a ɔyɛ ne wei akɔso egusu kɔso ɛma kukubiman ɛɛbrɛ yɛhwɛ nsuo yɛgya a yɛwɔ afu nneɛma bebree wa yɛ maame nom ne yɛ papa nom nso a ɔmo wɔ ha no ɔmo nso ɔmo akatua ɛwɔ nsuo yɛgya yɛsra ban ɛsan sɛ asuom zonal council ekosiaeɛ ɛmɛ yɛ sɛ bɛba bɛyɛ bridge ɛde ama ɛyɛ nsuo ne yɛtumi akɔ aba asomdue mu wei ɛyɛ assembly member honorable Raymond Ampofo ana yɛte ne nkan na ɛno akyi yɛne asafoakyɛ yɛ wɔ kukubi hɔnom edi nkɔmɔ mo no so de kakra wei ma yɛn asafoakyɛ wɔ kurom ha kukubi asafoakyɛ ɛne me na me nso na me to nsuom ansa na me manfo nyinaa to nsuom na sene sɛ yɛhunu yie sɛ ɛsi yɛgu sɛ yɛhwehwɛ nnua no yɛnsuo fa nkura no mpanimfo hɔ too much ɛti bɛsesa aban sɛ deɛ di kan aban hwɛ no mmoa yɛn ɛde ho asɛm kɔɔ yɛn aban anhwɛ ammoa yɛn ɛbɛsi nnɛ nso gu so faa na ɛfɛ nipa yɛsesa aban sɛ ɔma bridge a ɛbɛtumi nkuro nso no agya amanfrom korɔbɔ akyi nso amanfrom abrasom nyɛ nso no agya yɛsesa aban sɛ ɔmabɔ bridge ensam no ayekase we asafoache ye wokukubi na wote se ene no eba no mpanifo no kasa no wote se ye nua ma no bi ya one opani di dwuma wo ho no mo ano ya wo so ba nsu no ho no yentie wo mo e wa wurahu mu pa ye wura ho pa ye ni abere me so me ne natifie enti ne mani eno abra o ba me ka je so won san no so won san ti me na mamu ano na me ye madua na me gya enti no anse ye frɛ me se nsu afa me ba no anopa ne de so otwa so no otwa nsu yi ti na bra me be si akofo me be si ko me dura na oni ha kura ni no otwa me na me twa me nsu me ba no no otwa me bra etwa nsu ye dura na ogyina ha obi na twa me no otwa me na me de bi kofi enti bi kofi no ana obe afie de ne board ye de begu ho em gusa na wo kwan o so si akotwa obi na me so ti me na me ye madua ne ne me te ya na nkrofo di me ka na me ba ha enti no ano wo de gye board ye ni sika na adwuma wo ya okuro no ate ahemfie ɛna ɔmutu no ɛna bra sɛ ɔhɔhoɔ de nasema ɔmɔbɔ ɛna ɔso onyɛ da na mbapa no nso maa ne da mbapa no nso wawu sɛ me da kora na me nso otumi benya no me maa wasɔre me sema sɔre me nso nyinaa ɛyɛ ɔhɔhoɔ ɛne aba ha me wale wɔ kukubi ha ɛna ɔno ɔsi ɛfɛ ne kwadwo na me nso ɛfɛ me adwoa na me nso me yɛ aduane tɔn me noa me tɔn nsa nso nti ɔsɔle ahomakye a ebi wɔ na ɛna fa me a ɔno na obɛnyane me na ma yɛ maduane ɔtena me ho ma ɛbɔ 4 5 me wi a wɔsa adwama maduane ni ma ma ni bi fa di akwansi me te ya anye sɛ yɛsi jo ensuo afa me sɛ jo de yɛ dan ampa me di esu na me ba yɛ ampa so na jo no na ensuo afa no abusua ekoya yoro hosam pa we yɛ nsam a efiri epoye mantam no mu eba yɛmfa so dama sompa nkomo abusua nyame ya dom afia de di anim ye tie bi wate wontie bi da tie bi ne fa bobra aware mu asam de ka ne di onim na won mo ma hyase a won pese won bobra mo ware no mo ware ne yie wo a wo mu a wo so de agigya eya sompan komo na wose wotie efia da bi ye no no na koka no nsia wo hene ni ama crunches of mami premier ni wo ba papa bi wo bagye na dwa no ne mpanyemfo kuku damodi nkomo e de afa wade mo so oba aya to lie e wo wura kokuma noa no apokonkono fra homa no so wa asem bi afa badan no mo nkama wo 0242 72 5067 0242 72 5067 and 0208 60 8563 Awakra Mafia series in Sunia Busia whereas one ventures Nanuta one media cabomu Winya series be now share bebo pa wabra boni be koye wabofra no be shia de no hia ne yie wade betu ne ho fo ne nkwane nyina memenda bia no no twempa mu kopem no nkono ne yie na ne fa ye ntie se twa repeat wo kwada ria no mienu koka no mienu mpa mu so one of my source in the 21st clinic, the sciatica expert. Abe Heba clinic in Yabusia.
wokwa woma show pa Extra Comfort Limited was over done what the hate Medima Fairba Center so obedi wasema ma onyaminti obenya akwa ho sign wodi for Samuel Power Ministry and Counseling Center nie ebusia honhom asam nko ade afakoda no wate wobedi hu dwuma kama dia ma won so beso asene bi na fra ya homa no 0249 942 842 0249 942 842 na fido de bibia ba ya say back to school eno de obeye nie wo se wo pe ahwefo ne awofo nipa be se edu enum na wabo maba so na eyesika na ode bo maba so 1000 Ghana cedis ana ode ebo mo aba so na no de obeye nie ena bibia no eya abafo nti tese na meka cloud ho asem a kire wo ne ya obeye nie fido no ukọ Facebook page ho no a o hye ho ya kire se obo adwuma kolem na unya bie ewo Facebook ho se nu a na wadi nseseye no so nse di kan ye de wa bie etoso mienu no o ba bie ya fra se back to school na wodi nsusuye no adwenkyere nyina no na wodi ato ho etoso miensa nso nyame ya adomo a watwere wa adwen na wie no ubatimi ankasa gyanse me ade a mede abai de edimu na eye papa anaso wetimi akase asemese na so obenten so adwenkyere ode baaye no wo so kyerekya adwen wo ho a na nyina ekoyie na no na de etoso na nyame ye wado na utiri ye yi a ebi kura mpanifo eyi a obo sana ya bold nsa asemese na so obenten kura wo nsusu ya ode baaye no eye kama nti wo na wadi nimu o mpewe na apede fido back to school eye simple kura na bibia atimi akoso ediamawo awia asante yebo Benedict enesamfo kuku a akosua somu alibia bogara na ya boama sofo maame premani afia ajewa kodie maame ya noachi morphy akwia nyako abro ma chiame nimo Dennis and afenso no Godfred and Restford ni Akiola school fees yima David and abusafo nyina pike no nyina ene Rocky eboya yade ensam no ebreba bia wo bia no wiai yada wase ma wadwuma da wase pa nana kwabra kese ana afei akosia ejewa kwade boate abusia ya so akwade Rocky the darling wore nyompa ba nemo hye no nso kwabi nyame yadom afiada mpaye a edwa dancing competition ampaye a edwa kwa sana eno man hene so de ne de beto so ye kwa prelims no nti nyame yadom a efiada efiada no pa efiada ampaye a edwa sure na eye na wota ho yachi de mentality ni be kire asana wie ye no because tofia kwa kakra na waye ne kire se wota na chi a wanhwe no wagu ani mu ase sao no man hene so say food for thought no menim say food for thought asano a na ye hwe na ha na say akwai competition no obesesa mu a to so me kota na chi a wanhwe no wagu ani mu ase na tapoku so say analysis na wo ye no ye wo na asa wo ho aha analysis asa bi wo ho a ye re to form ball ko say de